Yankwe, say a day decay, a day to some you, and a day to some yensa. Tepamine, Nana, a do say actual wamp. I will know a tosu immune. One in a banye, one in a dom, womana, and then a woman boom to a baco branca, Tepamemu, our mobile piece at the Edicaka, and the Achamu, a chance of dear, what Tepamine, and eventually, when it Agunina, Nemo dear matter for mine, the Demson Conne say, Nidiano, or the Atrodia boom, was as a once you was one, whom to me a woman. And not a Pamine and every such wamping. What throw Eddie Guna bench here for Fulma, or Babiana, a sono, Obe say a year, a bosom cassier, I a banya bosom, na and also a denra, attached home, na as an interpe, na a munipa, woman at Bania Busiano, or my chance so dear, a woman who's yono, bones and a baby, Asadana, and no uncle, you know, na do call. Ewo it's me da no maso it's me da wo mo ma ana ho it's me da wo mo hene so kwada ka wunyina wo mo nyina nenne wo mo so age abom yu a wo mo ne oman hene aba abetena sinana jema mo akwaba
yɛnyɛ ne nkyɛm wɔ obiri kɔmfo anɔkye ekurom kɔmfo anɔkye ɔnwonwani a ɔde paneɛ ɛna enu abɛ no ɔde sɔneɛ ɛna ekonsuo obiri kɔmfo anɔkye a wɔdua bɔɔdeɛ no otwa ne da no a yɛnkɔ ne kurom agona amemu na yɛkɔpie mu ɛwɔ agona amemu a nana ɛkyampɔma ntansa a ɔtɔ so mmienu wɔno ne mprempren wɔyɛ agona ɛman hema sɛdeɛ anim no ntutu egu so a hyɛ egu so a ɛnkyɛ koraa agona man hene yɛbɛhu nipa korɔ na ɔno nso aba abɛtena mu na ɔde ama na ne nyinaa mu no nana japa ameyawo a wɔno ɛtɔ so mmienu wɔn ne mprempren yie wɔgyem sɛ acting president of agona wɔno ɛna ɔyɛ abakan ɛde ma obiri kɔmfo anɔkye enti sɛ ne papa ni hɔnom a wɔn wɔtena n'akyi na wɔhwɛ aseɛ ne sɛ mprempren a wɔman ɛni hɔ yie no na kyerɛ sɛ ɛyɛ wɔno a ne ba panyini ɛyɛ n'abakan yɛ wɔn na ɛtena adwamuo na wɔhwɛ akyire ɛno nti na nne wobɛhu sɛ nana akyampɔma ntansa a wɔyɛ ɔman hene wɔ agona a wɔtɔ so mmienu wɔte hɔnom na nana japa ameya a wɔtɔ so mmienu acting president of agona the first son of kɔmfo anɔkye wɔn nso ɛte ne nkyɛn pɛɛ a wɔn wɛ na wɔn ayɛ ntoteɛ no enti nananom agonafoɔ ɛna wɔn nso de wɔdɔ ɛde abɛbɔ ɔdɔ mu ɛwɔ hɔ no. Traditional council, who watch on the weather, say, and I will look at us. Also, look at the one who's not going to see, look at the one who is one of the as I can worship 10 years, and 200 million. Also, as we are royal family, also look at the one who's not one of the almost one of the let's see how everyone knows. Ebube, the brebe is this Ebube. A bay a day. Crap, Preko, and him Sabe, or Grandpa be a secret in was what others. Anyone Snaffy, Emma, I said, Biamfo. Blani P. Freemantum, he say pain, and young Quandewa, lay a sutron white. And son, oh dear, Svefitana, my quad Ebenezer, what would you and some of morning? You are a new reclaiming. We are so for crowning you. Tonto, Yano Sania, Nyansapo. I want to take money, I can see, and take a 1 idea, Fenam Catriqua. What our amount to my effect, need the same. They did Obama. Akola wa no so pese otimu usuma ense bratam. The family home
ho hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame